nananom ne omanfo Awukudae edikan ewa afe mpimienu ene adununsia yewura kotokohene atenase ena mohwe ewo opemso TV so no edikan ya asantehene tenase no ena nananom adehye ebechia kotokohene afi na asantehema asumfo enso wo na asantehema nyina so de akiri ebechia nananom guso a ochia yewura kotokohene otumfo popozo hene ena mahu se wakotena asantehene enchen no mamu nyina kwaba ewo opemso TV so ene Awukudae edikan ewo afimu yamamu nyina de toche adento yi ma yewura asantehene adento yi ema nananom nyina medin de kwam yewu animfo kokudrofo menu akyerematen ado ha adento yi ma na asantehema adento yi ema asantema nyina owura akyerematen ade no wahwe bia ene ya da edikan ewo afimu wo hwe ebo be no nkron ne nipa okotokofia ha omo eno mutwetwe nkomo ne ade de na beka afa ene ada edikan ho kwa me da se se de wo kan ye no amamre mu de anka ene na ye hya afina se wa santemem so enti ene no wo hwe se de enema esiti a ene ya da edikan no ene ya ada edikan no kama ese obia be penhira de free afinase enti wo hwese de enne ahoka no esitie na enipadom ena wo menhia kotokofie ha wo munyina eba abayi nhira de akohye afinase enti wo hwe opemso TV sisi a wo hu se yewura atenase na nadehye enso echia no na obo mu ase amano eno ene ade a ekoso sesei na wowie pe woni a woba abesom ene dan nyina na fei ena na omonso eba ma yewura ade toche na afi kakra ho no ode ato aso nti
fungen. Obes na kwazi pepingen. And told me chamfort mo champon fungen. And told you me chamfort mo champon fungen. Obekase ben ponibos meditate. Obekase ben ponibos meditate. Obena duet na singen. Obena duet na singen. Osu chambe dem le fiet na singen. Osu chambe dem le fiet na singen. Jam prefiafu wo so ni tribot mo champon fungen. Jam prefiafu wo so ni tribot mo champon fungen. Wonu for men krep mo sa for men krep fungen. Wonu for men krep mo sa for men krep fungen. Wa sa for du sa chama kuma je bot mo champon fungen. Wa sa for du sa chama kuma je bot mo champon fungen. Wa sa for bosu obos meditate. Wa sa for bosu obos meditate. Wa sa for na duet na singen. Wa sa for na duet na singen. Radio ekwan pa de ko de fata brofo so ndo fata ni bingen. Radio ekwan pa de ko de fata brofo so ndo fata ni bingen. O kribere probot mo champon fungen. O kribere probot mo champon fungen. O kribere se ben pon boss meditate. O kribere se ben pon boss meditate. O ku ka kana duet na singen. O ku ka kana duet na singen. Ashie from puno dem fa o. Ashie from puno dem fa o. O bob na the fed me champon tete janko da bingen. O bob na the fed me champon tete janko na bingen. O fo superman na ebo ni abungen. O fo superman na ebo na bingen. O ko ni nton bo fa afuru bingen. O ko ni nton bo fa afuru bingen. O chiri ko tie na ko si frimpon ngen. O chiri ko tie na ko si frimpon ngen. O radio chiri bo fo bi tie do bi escabot ngen. O radio sin fo bi tie do bi escabot ngen. O la spelen go fo fi anu senso coach mo champion fungen. O la spelen ni go fo anu senso coach mo champion fungen. O to sika sama na eja kunge. O to sika sama na eja kunge. O ku ebo bank odun fewo. O ja ku ebo bank odun fewo. Sadi fo from puno dem fa o. Sadi fo from puno dem fa o. O ku ni media. O ku ni media. O do da bo ni chimo champion fungen. O do da bo ni chimo champion fungen. O da bi se na eja kunge. O da bi se na eja kunge. Branch penny si bo se akwa mo akwa go for announcement e wisi e. Branch penny si bo se akwa mo akwa jema po fre na announcement e wisi e. Kwa de ke se beto ni mo chimo champion fungen. Kwa de ke se beto ni mo chimo champion fungen. O from any ke se na announcement ti. O from any ke se na announcement ti. O da na ke se na announcement e wisi. O da ke se na announcement e wisi. Asia kwa. Asumdwe no se tutu te so de me frere. Asumdwe no se tutu te so de me frere. Wa nkaza chire ba mofo. Nkaza chire ba mofo. Wa pata ko chire kwa aje kwa abone bo. Pata ko chire kwa abone bo. Wa fan ko de abrani be no se. De abrani bo no se. Set mo to ada 4 time. Set mo to ada 4 time. Ya pro ma kuma na kwa ma kwa be de wisi. Ya pro ma kwa sunya kwa ma kwa be de wisi. Wo kese de ma kese de na de me tifi. Wo kese de ma kese de ya na de me tifi. Oh, se fa chem na fa kwa yen. Oh, se di fa ma ne chem na fa kwa yen. How for chem ni bi eku no akwa mo wisi na so de tank wansan. How for chem ni bi eku mo akwa mo wisi so de tank wansan. Wo bi kwa ne bongo te ni se kunge. Wo bi kwa ne bongo te ni se kunge. Mo ko chem tini po bi asmanyini. Asmanyini so tim so mo chem so. Mo ko chem tini po bi asmanyini. Po bi asmanyini so tim so mo chem so. Agbara chem akoy. Kwakwara chem ba mporo timi su bi akro no. Mporo tu ete fu bo so tim so mo chem so. Kwakwara chem akoy. Kwakwara chem ba mpete timi su bi akro no. Pete ete fu no be mpe so tim so mo chem so. So ko ine jemfia me abrofo ine jemfia me ya bie mo afra na ya de de bonchobo na mpafra ko. Do jemfi baba so tim so mo chem so. So ko ine jemfia me abrofo ine jemfia me ya bie mo afra ho ya de awia adwabi nchobo ni apafra ko. Do jemfi be mpe so tim so mo chem so. Saji fogu nya gwasinge. Saji fogu nya gwasinge. Wo cross antina duet na singe. Wo cross antina duet na singe. Wo ku bere to ba de me fa gunya gwasa ajum na chemera. Watch na do attention fungen. So be ko watch mo champion fungen. Tenta po so be ko wo nwa o.
One no. Would the abutrade to Boise and Brebre? Kumadin Krakojo Yawada. Why would Yame penny to a quattro bravo and Zukuni Yawada? And I didn't craft for us from Sacha war. Yawada Korea. No bravo near Kahubi or Papa's and Tuna Jai. I didn't Krakojo, so I only a bush I wanted. And Timmy Jackali. Sasana man and a dom coboni for Yase. Akotoyum. Could have been Yawada. What ya any sign? Now, who's in Yaquato? Never to burn in giant sign. All a component rebellion, or may a rebellion, no plugu or man if you free and no the age yet. And could have been to swim you know easy can free through. What a shepherd finance them, but finance trade, component is IG trade so. Manitan was no mere, Bocashi Tanosuano, 19 quentin to me, was my brave poem, and Abbe Pocassi. Or can I some to was a Santini bed into a qua, Utana, Maninka trim, a manin paying through one. Santini Pedia, Utana, Maninka trim, manin paying through one, and once the mission with Trima, let's get Jenny Jaya, no me. If it was Duman body and I'm penny pens with Bessine, which I say to, it didn't in any penny brew. I'll bring a cock or cry in the broom pen plan here. Scadaco fiat a romantic and any penny brew. If it's a man in this case, to be in that, and I won't be soon free, so be a friend in Maba. So, an Santini brain neighbor free, Manini come from Nanyansapoi, is an open Yansafuan. Scadon bamboo, as when you come to Korean, or say to me, boy, and Tumpana, I pray dinner, already for no one, and no quite job or come from flat. Wow, Piazzimus Macama, Piazzimus Macama, Piazzimus Magungan. Wow, Piazzo of Manama, Macama, the Fiac Mamma Fungan. Wow, Piazzo Zamaba Fungan. Open the donation contest. I don't find you. I don't find so small tampon Fungan. I don't find so anyway. One no, a Janyan, a Javanti Sangamination, was he boy, swab of fire above Rapa, or say to be dear Kuntahra, Editor Mantanfia, was a Missus Sangamination, a jay, which was your so to your more, no so to Diminoba, one a Dumbo, a Dumbo, a Dankariabo, a Ferroco painting, was said to a 2 and 20 with him, or prepared your 2 hima, with 2 man of 2. One no. At Yabia so much in the now. When actually was what that was one. A bitch la black Sumaya one fatal, a so called Twitch and a BB torso. Ya bitch at Tatamasini said to come fra. Oh no, a sense of Potiaco. Ya do a for Finan in one daddy. And sense upon your module, a quite drama telephone massa. Susan Grant was said to a Toro visitor out. What upon what could the bomb watch our children? I pay me a rest of a different Evan is in it. One baby does one judge more champ on Fungan. One baby does one in Wow. Abambamier, one of Abambamier, or which I need say to Opampam Quaquata. Quaku to Yompa. Yompa actually say, O Mama. O Mamoni con, as Santin at you are dear. Santiman at you are dear. A your body in Yankopon or Boss Robazase, and sweat you are dear Cassienti. Did you any dentin or body in Yankopon or Boss Robazase? When you make Mamma in Tassam, whom may in Tassam, on one major, our boy in it was as so, or any panoso, and a blab of your boy, or put not 10 what I can blame, so you could do a jumper. Uja Quanoa, Yantun to do, or say to Uja Quanoa, Yenuya, or Camfrafra. One of them to me, Uno be a Kuno, Uno be a Yano, Uno be a Fanamo Abrafo, near charity, Wabrafo only a trim. Yet the idea where so many, and a blend is a bone one, and I wouldn't know what's about one. Santa Man de Amon, Midam Fumua,
Mamu Brasienti, and Nimini Boko. One feels a many uploaders, a many upnging. Young Kuanqua, but I'm saying, can I pay the Coco to make up? Ye Pajani Miachan Force, I was in Puming. I saw his mother was home to more tampon finging. And I got the corner, I don't know. To Pachami. And there you see a people from, and then they Awukudae Edikan. Otum for another animal, a way she chini bench, and a pair crab be fabricated abedu. I see a bar, a betray dog, a diachura. To be somewhere. Now, we have a chain, I'm a kakra. Now, listen, a wakakra. To be some, Madame Edikano, do an abusenana, as you know, also a between Sano, Dinana, Madame Awukudae. Otu Fajami, and there a Awukudae Edikan wafia you remi. So Muhumi, any paying for her. Then your bonnet, a fata. Send ye, you raya mine, the free affair, a tremmy, and maybe D, a kunya fear 90, are you remi? Mean to me, Tanafonia Shahine. Tene, Uhi ha, ye be Mayura Afishapa. Na ya sanjini semu enhira de akwasuminya ye ba no so no e do dwan pa wotudi snap adaka ena wine enso adaka na ye wie no na ye wie yura bomu ade yura chame so bomu ade ena yura ahinkwa nso omo bomu ade ye de ba ne de ba mayura na asantima nyina so akanye ho me banso bitiye me wofa lawyer of a Japan sani e frɛ no abeka me ho ha so lawyer iti onso abeka me ho ha no iti abusua ene asumunya man ene asumunya mpanyifo ahobrasiem ye mayura afishapa eso bru so the asantama benkum be say no o se afiaso so be Awukudae di afika no on just minya so ba no besu mo wo ju chira o de be fo nyina ba say ba de be chiawo na mo ofisi apa na ma de toche na da me bru obaya de ju apa o twedua sira pentu sia na wa pentu miensa o de bo ma de o cha no bo ma de he ko bo ma de and that's what I'm saying. I'm paying for an offer. The mother touching the blue. I feel some Awukudae Edikan or Jusia at the Quaco, Super Swinger, Madame Blue. So for that's it. For that's it. Mamma, when I pay as soon as I want to pay for young pray, young person, young man. Echo bien. Method is a story of Ghana Hanya, open you power down. I have presiding bishop, or the other bishops, or we now Tanachi. Late president, they do a money and I do a more ever.
Otu for Sammy. Senior, if a pay and the Methodist are sorry Ghana ha it a big payments here. Now, no Juma years is saying this the impany for a kind win in our editor. Now, that was your diano, a friend presiding bishop, Most Reverend Professor Johnson Kwabena Asamoah Jedu, in Germany firstly. The Administrative Bishop of Methodist Church Ghana, Right Reverend Dr. William Ajay Impere Jechi, Kujami Benkuri. Papa, Mwamini Media, Papa, Most Reverend Professor Emmanuel Kwaku Asante, Past Presiding Bishop. Papa, Kumasi Bishop, Right Reverend Stephen Kwaku Owusu. Northern Australia past lay president, Papa lawyer Kwame Boafo. Nia Otwasuno, and so ye lay chairman for Kumasi Diocese, Dr. Enoch Ban, and I senior secretary for Kumasi Diocese, Very Reverend Benjamin Anson. Into authority, Abby Pui, Mensiaha, and the pay, and no. Nia so a family see at entry, Muamunana. Lay President, Methodist Church Ghana. Niwadre, Metaniama, Papa, Professor Emmanuel Asante, na, Onswa Visana Nokaka. Otumfo Achami, se nemu huye wa ha. Methodist nshishe muno, se de obi eye presiding bishop wa. Fiensia pepepe no we wajuma na watranchen ni ye obi foforo na sene otumfo nim no ono ane na Most Reverend Dr. Paul Boafo oto nsafre na hakra ma ne be ya sorry ni fiensia no so ye no na sese otena nchen conference ko shia ye no Titania ye noa Obeshe na nine and the Most Reverend Professor Johnson Kwabena Asamoah Jedu. Let us say sorry Asantimana G na Kwakudia. Nana Kwakudia kwa Nanchenya say at this year Nanquantabisa no Macahonan so more. Kamete say sorry ma Santimemra. Nti so bi betra konwa no so a ne sese oba na obachia yewura no yi no ho adi so de kire no ginhira amadwuma nyame de ahye ne nsa no watimi aye e de ahye nyame ani bonyam ti uhu ye ha na na ma chame ne senti aye wo ha no ye de yem presiding bishop wa ye yi no Most Reverend Professor Kwabena Asamoah Jedu. The dino bachelor utumfo ni abesre ni nsem nshira. Na adwuma o ye no etimi akoso ye ahyenya Santeman Ghana man animo nyam. Manuato. Ye baya intimi banesa. Yikura Boamu adie ya yede boa na chan menom de kakra eka ho mu atsem de mpenifo nenim Yeah, Mr. Bro, Madalama said the Radina Most Reverend Santo Osieni. And now, Madame, I don't bet you, so we can cry how they can acquire the form. Otumfo Achiami. Yede enase bema onyankopon
say wama ene de abeto yen foforo na ye womu yi enti enchia ene enase a eni kabia na ye de bre otumfo ne mpayimfo ene asanteman me a megina hai asanteman mu ha na ye beyi me se mindi Methodist asori anemu enti se yaba na ye beje otumfo nsemu nhira na megire se no kwan no yɛda mo ase sɛ magye yɛn awurade onhyira otumfo na onhyira asantema nyinaa yɛda mo ase ma no asi Adam Mobo said, well, sorry, Methodist are sorry, almost see you. Almost Methodist are sorry, they are Daroma. If you have an asabi, Irania, or Sabi, Nana, now could be a bresso, and now Gia, sorry, at me, me sure I didn't pub plenty, sorry, at me, he at into Babapim Sabri. Impo a bar addition more, or Sabi, Nananum, natural one, and no woman asked so move a young from the umbet me, and my sorry, at me, Agina, come on. Adam almost met this assurance, no. Infiance, we are a tour about, and now no attention, enough for about it was. No, and the bread do our Dharma, Nana Johnson, Cobra, as a Moaji do. Or none, I say, so, you know. Dharma said, Omonoti, no Muntimintina, Omodine Barbetro, Dharma, Oma Bejo Futu, or Quanchre, Unshira, Ushana, said the owner, Nanushira, a surrender to make Java Pimneno. Woman say we shall be more. The woman you be also a bear. Come. Ghana, you know, Methodist in penny for the Dano and the Jinaheim. Said the woman down, you know, who at the chair. And now, by and so on, so the Enigiasum was a high in the fee. The Obeti my year, the Asum, Sabi, the Abua Mass and to mine, and answer Methodist are sorry to Umpono, obey enough from dear. Onum by Adamo Muko, Munsum, Adama Obo, dear, and now a chairman so a woman, dear. Said the Methodist are sorry, almost a little. O two for the mass. Nanano, Omiente, Methodist, a bishop for Yampini, one man. Yampini, bishop for Joe. So Professor say no this year and then we do good soon and a court. As I talk about the and I'm saying but my papa. One day, no between your woman and your quine. You are such a good year. You bring Bukaya. You mean I bet me at it no what the divisions and Bayamre. Fat Don and Cabomum, Ramasso, and Yanani Pens, and Peja and Snake. It was in the making on the Gasson, sir. From Cabum, no, don't. When I made anyone Mukai, Nasabi, Cabum Ramatis are so. Nipa Huajuma. Said my never offer you. I Nipa Huajuma, the Yama Butre, and in Tiasian, which media I am. The Yama Butre. And Tiasian Cabum, motivated them, Jumano. Kaja Kwakuze. You do a dear Nemo, the about the one man in your year, ma'am. Reverend, I don't know said, Bishop. Because I'm just looking for sale. Was when you sit here. Was ever one Tiana, was a dear Mujabano. Or the nation was said the way you are, with my pija, then when I'm about Methodist room. Then as a papa, then Papa take charm and you were a fierce was the Awukudae decline. What did you start to say the mamma when you said about Rabino? Now you can say, no, be I could be with a medium. To go to Massy. On some Pibono, yes, yeah, when you are my since the day when we say we are baby or saying, I may not do about natural. Job saying, you can't show the American control. Selling probably of Federal Grow. Saying, I may not put on and fear your own soon. The minute I heard said, the Yamidi Shannon Sano. The minute I begin to kind, that will be at me a woman sabi.
could you have said, if I heard you, and I made a muscle also, oh, yeah, Sisabaya, or what I want to the paso, the middle of the house to Abano, Adam Pabata, to answer before I could not the Bible, every kind, what at Wasu said the way to the beer. To the more the club umpires and I could tell you that. My umpire. Amanson Yenera, Yankopon, Fitiasia near ye. There was a Sunday day with the Adom Yang. Na a ray yetimi a shear, my shear. Na se ne a ye then count for Cowding. Yet the way ya, na a ray payo. Tia the tomb for an annum and paying for Santimania showensa. A sre and qua and hoarding when you yam and catawon so. Ya there were the one sabbath sumbiara and yen shura, they been Santimania. Yesu Christo dino. Amen. Achode kokochana mifude chenu. Also for point where you know Obeda Methodist as a funina most Reverend Professor Jacob na Asamoah Jedu and Akochia Yurano Afi asofo a ekano ho bi nso na etoaso a omo chiachia asantemenye na ewura said the so opani a otwemu most Reverend Emmanuel Asante eka ye no o say Methodist asori no mfiansia bia woto aba yi kandini foforo enti de wayi nu asantememu no wo aha nso na obeyi no na hu behia se asantemenye na ewura otumfo se etu oba ne naso ede ne bekire no na woje santehene se munhira o se Methodist asafo no sebe ni tinyina no kotokofi ha ne hye every say otumfo kwa kudu abreso na woje asafo no esi ho na afei santehene na nanom bebre nso eso Methodist asafo no mu bi de say na natwene boana ene woni ekeka ho ti na hu behia say obaji otumfo nsa munhira na obeda o modi nso kire santehene ti Methodist penifo ne gusu a wo mo chia yura Christian service so yapon no so mpanimfo e wa ha na Christian service professor na wasai eda na wo chancellor a oda na obemfumu okonyini Emmanuel Asante ono na sai chancellor oda so yapon no anonti oni Christian service for nso abanti otumfo protocol officer abo wodi a enche kra wo mbeba ye ka mo se ade a edikan eye Awukudae edikan wa afi mu ena Asante hina transe a nananom ne omanfo nyina ebe ma na de toche opimso TV ene opimso radio ena wo hwe ye na wutie ye nso free medin de kwame ewu animfo manonto ye na ote kokoso se Christian Service University ono ankasa ni university ejuma efo ene mpanyimfo enene yaba se ye bechia ye nana nani no abedi Awukudae edi kan wa afimu na ebre kakrani na university ni ehye University of Ghana and University of Cape Sase ni e prese ye nia ye bede ye ho ye ko okunu bia kopemu ye yentimi enye hwe university ni ye nana de anti yetu America ba ne nchen e de amane ye bebo ye nana hye ye bo hye ye sabeka chiata no abusumi nsia pepepe na ye nsa kan chiata no ye ni so yie nti ye bodwa hye ho fa eto nsa frɛ nana soma nana asafo boachi asafo hene ema obesi nanai na ye nsa kan chiata no ne hia sɛ ye benya mpanyimfo bi a ombedi university nanim aye adwumade ama ye nana ni adi kan ye chancellor nti ye hwehwɛ mu na ya nsan ono ane de hye ho ono ane de hye Most Reverend Professor Emmanuel Asante ono na university na yi no se chancellor nti ene yaba ye de chancellor ebe chia nana no abaji ni nsam nhira
na watimi de ahwɛ university no so de ama no na brɛ ne brɛ no watimi abebu akonta de akyerɛ nana ne ɛtɔ so biom university council chairman no ɔno nso na adwuma ba wieyɛ enti foforo a yɛyi no ɔno nso yansa obiara ho sɛ nana no ara ne de hyia biem yɛ papa lawyer Kwame Boafo ya wadi lawyer mfinhyia aduanan num ɛwɔ Kumasiman mu Asanteman mu ha ɔno ne ayi no sɛ chairman of the university council vice chancellor no ɔda no nso ɔno nso n'adwuma ba wieyɛ ɛno nso yɛhwehwɛ mu no nana no ara ne de hyia Dr. Stephen Banahene ɔno na yɛyi no sɛ vice chancellor ɔda university no yɛ chaplain enso ekan wo ha Reverend Ajeni Mboatin ena director of finance onso wo ha ena ye maame awotwe oni de bia ye ne neba wo fie ha iti nana manonto ye nana ote kokoso se ye baya ye de mpanyimfo e ba kire nana no ma ba chia no no ma gini nsam nhira na ye timi dia ye adwuma no senia esene ye fata ne bre ne bra no ye bedi chancellor chi na wabebu nkonta edi akyerɛ nana me nso me a meka sɛ me ne register a meti university me din di Andrews Kingsley Doku enti nana manu ato me da ase nana manu asi me da ase nana ye banso ye de ye hamper ene nana no ankasa nso bo mu ade nana chia me bo mu ade ena nana ahenkwa nso ebo mu ade ya yedi ebechia nana yedase Chancellor ekwan wo ho se bibi kakra wo apesa wo kan to for chairman Yankopon ne yɛda n'ase kɛseɛ ne aseda kɛseɛ so ne de ma otumfoɔ ɛsiane sɛ berɛ a ne yɛpɛ charter no sɛdeɛ ɔmode kankaeɛ no yɛde dwanto abrɛ otumfoɔ sɛ saa school pɔn no a ɛda hɔ no private universities yɛwɔ Asantemam ha ne di kan ɛbaeɛ mfie aduonum ne akyirɛ ni me megyina ha meyɛ students yɛde wɔn hyɛ aseɛ no baako ne me na anyini abedro nia edroi ye kan no tumfo ampopo neti otaa ye chi e baya ye first yi otu no ana kom hene asabuache ma ne betaa ye chi yenim se bitimi akonkan ya yeso okan ye ho ono anyi otumfo keke no oye o osan ye chancellor nti ono obekere me kwan bise me ka se me nye chancellor no ase ma me kan se me otumfo no me ye chancellor me so osi me ko ye chancellor na me ye ne sen nanso me wa rehye me se me nana otumfo ye chancellor ye de e kire so pass o ameba ho na obekere me kwan enti yɛbɛkɔ asɛn sɛ ɔnkɔ so ntaa yɛ akyi na school no ɛnkɔnkan nkyɛn sɛnea na ɛteɛ no na yɛnkɔ so nyɛ adwuma ɛmfa nhyɛ Santeman ne Ghanaman animonyam ɛdaase Mira me so bro Adaroma wa school Christian Service University penifo ɛda no na gyina ha yi Adaroma almost school yi unti na obaabie wa futuo wa kwankyerɛ na akurokuro mu abɛpem sabre na Adaroma almost ɛbrɛ mu firi ase no na omu ti hyɛ sɛbe Cape Coast ɛne Adaroma Legon ase no mo pɛ sɛbe tumi krata bɛ mo ma di wo mo ho na ɛden omu de bɛtu wanim wo hyɛ wo bɔ sɛ obedi ho dwuma Adaroma wodwa no to mu busumi nsia pɛpɛpɛ no mo nsa kan sɛbe charter no ane omu ade wo mo Adaroma di kan omu hyɛ ho fa wa ma wa wakom hene safoboache ekosi anan ekogina watutuma bibia ye kama ɛho aseda omu so omu ntimi mfani ene omu gina ha omu se Adaroma
Sabro manya mpanyinfo foforo eye wadaroma chancellor and afei council chairman and vice chancellor na afei mpanyinfo eka ho nyina enne omso mu no bedi ade no mafa kwanya so ada omu nyina di akyerew wadaroma utu omufo na uhyira wo mu a juma a wodi ahye omu so omu di no bibia nso atimi aye kama chancellor nso wadaroma yedema no kakra wo kan sa mpa bese mfie aduonu ani kakra ni na school yi ba ye aduonu mienu ya mfie aduonum ni na school yi ba ye ya wadaroma ono amu oka wo mu adi omu firi ase ne ho a ho ani etete no wadaroma ebre she ne munyam so me chancellor was chancellor panini sabe ene otumfo na me de me yedai enso ni nyina mu o se wampa ba de okan ne se wo de ekire so ne pai se de yede a obeba wa wo nchen no abegye ho akwankyere ne afutuo onimisa wota na chi a chancellor odie ne beyi de okan se wadaroma kuro mu na church makwan na tinetine wo mu se de be ya school no so ebetimi afa ne ntoma pa e de afra wadaroma na asha sentiment munyam omu ba ya omu kuro mu nsam hampai ene wadaroma obo mu ade na wachia me bo mu ade na ohenkwa ebo mu ade said the Christian Service University panifo omba ya omosi enu nebu otumfo odemase papa nanano omempre university for yampre wonoma yampre university for John. Kwakuma me most reverend sir. There was some movie ye. John. I can be ye. John. And you answer our in a way when him say school no better to inform you. John. Professor Prof. Chancellor said to voice no. Sono na no na na tete wo. The we say some bia na so we shira wonti eyeye. Onunum no pa odo to odo nyina ede munyam ebew nana. Onum se ne esade we ya shonsa. Onum so be die nimu ne de ne kase de abre no. Kanka school no ayete e wono aka ho bi ne de hyase. Sisi wa bi ne de hyase. Fabra nyina wonim ena ne waduru se enti won san kohwe man. And the bedroom nyina wonim ena nyame ncha de yesa wasa to se the school na no. Kwame de menino. Kwambo Bibia wadi hu ni abapim na. So mo ye bibia onum se se bodi abotre na ye. Okwe won koboa na school no so mpagya mamme. So the work how start away. So we never come am do to ba ko aye mana ye. Menana vice chancellor so me mana kwaba. Nana vice chancellor so mo kwaba. Ini echeri nyina woni ye dia so awo. Se no le echeri no dia so awo. Na fe wo boy amane na bompanyimfo na mane ne. Se dia so bibia no. Ka wo se wo mpanyimfo a wo gugu ta kire wo mu. Na bo amane we ko we. Sa na so we no. On a registrar there. Atro ni bibia asa na chama ba na de kwaku ne de nyina akoso ano na afa waka. So we register atro ni bibia school in can cross school no sabe de bibia no. O church asa na chama ba wi mu nyina akokosi chancellor so. Ma pam aye amana yi. Ni pe jama ni me de ma wa rehye mu se school no ba bia dro bia bebo ho abo ho. Se be for ne de no mo de ba chene de so rehye mu se school de adro no e be kon kan asen se de bia ne edo ewe. Ya na de wo ma ba de mesa akọhọ ho bi. Se mo ba de odo a be tutu na aba abe school mo se de ne ekro. Yo ma go ma se ira Awukudae di Africa na mo de aba. Nse school mo do da. O se shira mo kose. Na da mo pe de ada shemo nsa no. E de nimra ba santemam ane Ghana mamu nyina. E wa da mase papa. For Chairman Bafo Kwame Kantankrenchi na Santa Henika Safari Mono, Most Reverend Professor Asante, Chancellor of the Christian Service University ano, and Odika Kochia Santa Meura, Oniura, Edin Komono, Santa Meura say,
o gidi woni mu sɛ obede sukuu na no de sukuu ni betum pon na ono asantehene ebebe sukuu mu ho abehwe sɛ de tie otumfo sɛ nipa e ka no ho no so mo ano na sukuu no enye kra behwe ewo mpuntu ekwan so santema wura sɛ de sukuu yi tie sesei no o ma bɛkyia ni sukuu ni betum pon a kyɛn sɛ de etie no enti mpanimfo a ɛkyia yewura kɔtɔkɔhene no ebi vice chancellor a ono bɛboa ye papa ewo ne dwumadi emu yedi kan de ne din atodwa ama mate dada ono no ewo ho na afa registrar wura Andrew Kingsley Duku ono so ka ono na echia yura santehene sisi a registrar oda Christian service ano wura Andrews Kingsley Duku na achia yura empanifo ekeka ka ho no enso ne guso a omochia no obi te se lawyer Kwame Boafo a oye lawyer pani pa wa santememu say wodi ne dwuma ono na ye University Council chair awo suapon kese no emu nti mpanimfo no abechia yura omuguso a se bebru omochia yura nyu bia na ye ma no kwan ma na chia santehene nsem woni aka ne bo mumu ase achia yura ama santehene de toche se ade beto yama yura na yura nso akoso ahira won opimso TV opimso radio na oguso a wani hwe na wasontie ade a edikan ye Awukudae edikan ewa afi mu na yura santehene atenase no otumfo se tu nyamekese asantema nyina wura asantema be makuku pejafo ne nkwaso afi otumfo protocol officer wura sahene ebo elipa edidi so no nso ananwumakuo ene akandifo edi so na momon so aba na mate se wabo yenuanom lodgefo yo yehwe de edi akire no akire yebete ho asem for chairman. Yabaha. Otu for Ankasa. The Nananum from this Grand Lodge of Ghana, English Constitution. Afi foforo yesha sin. Yenyamba ha mechiano. Tiese yepese yebetwem abusum ne twem ansa yaba. Nse the Eddie Kayabaha, the Yababe Manu Afishapa. Now I wishing Happy New Year. The Etiasono, many district grandmaster for the District of Ghana. Now, Matraso, 10 years. Yebra, the 11th year. Now, do time, also, Major Mahumi. Nani Pafufoso, Abetiaso. And say, Onoa Ninia Nina Danfo, His Royal Highness, the Duke of Kent, we ye Westfield brother Reginald France. Odia has said, Omedi my name, and say, Medinaba, say, Medinaba Chia, Otumfo, Oye Yemping. Now, Yasreni Paibo, ne blessing, Amano. Say, a Juma Bia no so on Betriaso, and say, Yabaya, Yepra, Yansakakra, 2 crates of wine, a bottle of whiskey. Yadi Baba, Chia, Nano Tumfo. Thank you. I will chop me tree in the air. Move my chap, Openina or the betray run. So you can cry over back and quite all. Or two for charming. But as a pass and Yenimiamba, I bet you me prepare to for. Say, Ejumakesi na Danfo, our London, the Duke of Kent, most watchful master, or the Amamino. Beba Bessuan, when you ho, a bet turning chain, a boncomo. Into Midana Sepa, Sir Old Jimmy, into I will not disappoint him, and I will work very hard.
Ira misu ebru adaroma wa logical adaroma wonim ne wo mu na sɛdeɛ nhyehyɛ ne teɛ no wonanan na sɛbe na ɔyɛ pɛ na ɔda no mfie du ni ya ɔde wura ne mfie du baako mu adaroma sɛdeɛ mo nhyehyɛ teɛ no eduru baabi a na ɛsi ɛsesɛm ti sɛ yɛasesɛm so a adaroma ne nyinaa ɛne wa wɔn ntumi mfa ntena hɔ sɛ ba ne yɛde bɛkyerɛ wo adaroma wohyira so sɛdeɛ bɛyɛ ade wɔn yɛ bia bɛyɛ yie ti wonanan ɛna adaroma yɛde tumi no ahyɛ ne nsa foforɔ ɔde ne ba na ɔde n'abɛkyia wo ɔbɛgye wo nkyɛn futuo ne nhyira akwankyerɛ adaroma sɛdeɛ dan nyinaa ɔyɛ ma wɔn ama ne tim kama no woyɛ bi ma no a ɛno nso atumi atim kama onana nso yɛde ma no ɔsɛ yɛ n'ani gye sɛ adaroma wanya akwanya ɛwɔ anim na adaroma ɔno onim biribiara ne nyinaa ne wa dan ne dan nyinaa ɔsɛ ne nan bɛyɛ ntia wɔ nkyɛn bɛba abɛgye futuo bɛba abɛgye akwankyerɛ na ɔsɛ nyini ma wokurakura ne mu a ɔbɛyɛ adwuma no ama biribiara yɛ kama wede ɔmo baeɛ a ɛnɛ Awukudae di afei kan ɔmo sɛ ɔmo na obɛdi adeɛ na ɔmo afa akwanya yi so na ɔmo ada ɔmo ho adi akyerɛ wɔn na ɔnana nso akra wɔ sɛ ɔkɔgyina home nti ɔmo kurom nsɛm broni nsa ahodoɔ yi adaroma ɛno na ɛnɛ ɔmo de bɛkyia wɔ eburu otumfoɔ ɔdom ase papaapa nananom ɔmo yɛmpene alɔgyefoɔ yɛmpene wɔnom yɛmpene alɔgyefoɔ ekue deɛ yɛnkamu asɛm gye sɛ wo a woka ho yɛnkamu asɛm gye a wo a woka ho no bi DGM ofiti ase na ne tiri fɛfɛɛfɛ sɛ ayɛ adwene koraa wɔkɔyɛ homegye fiti ase na ne ti tuntuntuntuntum deɛ na sɛ deɛ ayɛ adwene koraa dwumadi a ne da no so ne so na wayɛ ne yie papaapa apa na nɛ waso neɛ deɛ wɔnkwagye ho wɔbɛsa ahyɛ mu ayɛ adwuma saa ne sɛbe wotra nkyɛn no wasa hwɛ woaboa deɛ ɛkɔ so biaa ɛna na deɛ yɛmana kɔ aba na yɛhwɛ mu no ɔno nso na ɔfata so ɔtoa so ne hwɛ mu no wona afata de ama wɔ rehyɛ mu nso so wɔbɛtumi ayɛ ne kama ɔsɛ rehyɛ mu sɛ ɛde ahyɛ wɔn sɛ yi wotie futu a wobɛtumi ayɛ ama no ayɛ yie mmoa biaa ɛwɔ sɛ yɛde boa no bi yɛde bɛboa no ama no ayɛ mmoa biaa sɛ de boa wɔ no bɛboa wo bɛta w'akyi alɔdiko no apagya ɛduru aburokye hɔ a animonyam no ka yɛ nyinaa nkyɛ sɛ mehu sɛ ɛnya ha nko ɛduru aburokyire a ne nyinaa de animonyam ka Ghana man nyinaa ɛde efie nam ne yɛbɛdi efie ekuo mu nkɔmmɔ nyɛ ha ne yɛbɛdi ebi deɛ ɔkawe kyerɛ wo ne fie no no bi di nkɔmmɔ ɛfiri lɔgye asɛm yɛnka no abɔnten kakɔ ɛmɔ ha obi ahu mu nsɛm biara nti ɔbɛyi ɔma ɔhyira wo na ɔbɛfie a nsa ato so no bi ɛhɔ biara no ɔda hyɛ wo den ama ɔtumi ayɛ ma no ayɛ yie ɛwura de wase kɔne ɛwura nkyea wo otumfoɔ kyeame baafoɔ sɛ kwame kantankranchi na mote no yi lodge pani a wɔwie ne dwumadie mfie du baako ni no ɛna akyia yɛwura kɔtɔkɔhene ɛna lodge pani foforɔ a ɔno na ɛbɛda Ghana district Grand Lodge of Ghana ano ɔno nso na akɔkyia yɛwura kɔtɔkɔhene no nti mpanimfoɔ ɛka ho no bi na ɛgu so asɛbio wɔn kyia yɛwura otumfoɔ sɛ lodge yɛnkamu asɛm nti ɔgyidie sɛ owura yi a wɔde adwuma ahyɛ ne nsa no ɔbɛyɛ ayɛ ne yie santehene se ɔba ne nkyɛn wɔ fie a yɛgyina ha a ɛdi kan yɛgyina ha ɛwɔ immigration din mu na ɛtɔ so mmienu yɛde nkra kɛseɛ firi nkran yɛn mpanimfoɔ sɛ wadawroma yɛba a yɛnto yɛnkyia yɛwura ɛma wɔn mo na awie deɛ nti a ne titiri a yɛbaeɛ ne sɛ yɛadwuma a yɛyɛ immigration ebi bɛkɔ ama ebi aba Ashanti Regional Commander last year yɛbɛto aba ne mu na yɛsesa no ɛne yɛsesa no ɛna yɛn panyinya baako nso aba a wabɛsi na nan mu na sɛbe ɔba na wambɛkyia yɛwura na wamɛgye ne nsɛm nhyira a ne neɛ ɔnya baabi ntena nti yɛbaeɛ a yɛn ansɛm tiawa ne sɛ yɛn panyin pa Ashanti Regional Commander waba ne dindi Deputy Commissioner of Immigration Fred Amankwa
Obaya, Obasa, Obedani, who the Achte Yura, now I didn't say Nishra, the Juma, Yadiaman so on Yenso, a Timi, Ako ye, into Idiom, but the Bamanon so Aka, the Intia, Yabai. What I was saying. Yura, Otu for Chami. Yasam away Tiawa. Edicano, Sanoka and Jeffrey, a penny Cassio at the Bramo. Na Yasa Baji Yura in Samushra. Na Yatimi Asuma Santa Mine, and Mabiato, Ghana mine. Immigration Yajumano and Brebre no. Yene ahemfudin kita ho pa na ene omudin sawo so enti se ya ba santema mu ha so a ye ntimi nka se ye tiatena na yadwuma no so ye ntena faako enti mra kakra bi e wona se beda ye ho adi ne yaje otumfo nsamu nhira enti yadamase se mwaje ye ne na mo ne yedi adai na ne kura officers ya mini omo bae eno mo sasui omo ye bebre ma ne mema omo gina ha ye gina ye som asanteman ne kura ye kita ensem whiskey adaka baako red wine adaka baako na otumfo buamade nananum buamade achiame buamade akrachefo buamade ayenkwa buamade sinitwafo abrafo security for na atweneka for so buamade akra yebeka edamase Mira Misu Bro. Adama Nananui Asantimamu immigration Jumaku. Adama almost a decan, Omudin Chia Mudro, Efrin Crime, Mopeni Paho, so Mo and Famra say, or Chiapa. Now, almost so much Medino, a brown, almost the same penny down on the corner for Fraba. A phrase, a brave better moon up and no on the coy, and I don't know Manqua, a bicina night. Adama almost went to Metras and Timamu Yajuma. Wabromo meda omuhadi enhyew tinne Awukudae di afika yi omse yenkoi yenkode ho adi nkyerewura yenkogine nkyerehira na efutuo se de be adwuma ye bia bekoso tuna na amankwa mpanifo aka no ho na wadaroma odeda omuhadi ede kyerɛ yi nana se wadaroma waba so obeda ne ho adi akyerɛw no abejo nkyerehira akwankyerɛ na efutuo wuhyira na de oye bi onimse ebe yi na ono abedi ene Awukudae nso baya wadaroma se wine adaka whiskey adaka wadaroma obuamu ade wachiame obuamu ade nanano obuamu ade akrachifo obuamu ade ehinkwa obuamu ade abrafo obuamu ade atwenekafo obuamu ade wadaroma onana amankwa on immigration penifo ibaya yomuno de bedi ade ne nebru otumfo de mase papa Nanano, Mumiampre immigration for ye. Yampre one man. Yampre immigration for ye. Yo. So you know about two sons and one pass and men or one papa. So you know, so say, when you are number 2 one coming, so coming in our home, come on, one, or you didn't have my figure. So, with my this opening, I come home, one wall, and let you remember. Yo. So the actual I know someone penny dear. Now someone will come now by you the dear a broom or more. The beer woman be an almost natural. Yo.
So they want to know Penya down on the there's a form of the or they would this is from Oba, we do one side of the Ecoso. So the answer is say, Wabua, and then there's my Pujao, I'm not the way be as my pay you. So somebody the kind of say, she said that migration, you know, then the penny on the tears here. So migration, and some about the rule, Mamma for you know who you are power moody, everybody has someone sat. Since they debate to go to immigration, you know. Since that's the airport, if you pay more, we see it, we heard the repair bank. We say, we hope that's so quiet, there be. See, you might be a home, I must say. So, we did the more here. So, we want to do no depending on answers. Or sister, be a doctor, no, Sassan, what did you? Yama, they were catching the pain in Monday rule, no one know who did a monster. So, more papa. So, they would do the same amount. Now, can I say, but I said, Menqua, Udum Pamfudina, Kabum, Sadia Balcon, Womunina, soon Tawachi. And most of them can say, Sabia the Manoa, or the mere way. Munina, the Munim Biamo Fantanachi, that's a video you piano. The Mozano Bar, a coming in a Nakagana mine. It was what was Omakaba. Unfortunately, Bafo Sequame Cantan Crunchy and editor Santa Henim Sabri, Commander for Fra, or Banon Asale 2 year rano. That I don't actually revi to a cocoa to Santa Henim imagine Samunshira. Afi and Pennyfu a canhono, Enina, a coma, a cochiano. Na the FA woman say, Udru anymore, no chat Santa Hini Prusi, and son our chair you ransom. A chere to me a cotocohene war said you see dimu na a sombo. Ochia Santa Hini Winswa, Nafe was search and Prusi. You knew about so deal Mumba and watchia you ran. We no more say or say Chan Prusi. A chere say Sahinina no muhim pong, and near Santiman in era. Who kinting can't have frame. A Kumaku Kuruka was jiggy grim. Na bremponi a queen swaboni brim. Santa Hene Quasso, na Santa Heman Quasso, Nananum Cunyaso phone quasso, Utum for my Hene Quasso, a brempon quasso, na Santa Hemason phone quasso, Opimiso TV, new radio and so, and quasso. And the Omuguso Mucha Santa Hene Prusse, F.A. and ne a day a Awukudae decline, or a fimo. Hilltop. Yenuanmoa omo Hilltop Opimiso TV ni Opimiso radio for no mokasai Hilltop Executive Fitness Club Hilltop Executives Fitness Club omo so ena ebe omo ashefita omato santene Omonso Bayura Kotokoino Abechia Santa Hene Ope baby a Kumase amount for a dam papa a dimua Hilltop and no Omomrante any Akendifona Sebio Omo Edimua Mokochia Irano Omo Ba Bechia Santa Hene Santa Mera Amana de touching Madama we are moving in Cranaboni. Eye utumfo nananom ana yaka ye ho abom ana yate fitness club na sebe yentimi nye afu yenga se ma onyankopon ehu once I wo asantememu na yedi adwuma wo kumase ne de na wo se ba na yebeda ye ho adi kire yewura sebe ya ote yenka ohun se bi adwumboni bi ne kura yen na ono ankasa ne nkoso ene asantema nkoso enti ana yenyina yaka ho abom enroto no adoso enu ntini yenyina ya adwen se beka ho abom ne ateneti ya pom ye nya ahoden a yewura eye bibia yebetima ka ho abom
ababe piano na edi nkunimdie ene animonyam abra santeman nti modaroma simohu ye hawie ya na yimkra no bone Hilltop Executive Fitness Club mpanyufo ne yesi eba ne babeda ye ho adi e de akire ewura de etoso biem ene se nyankopon ya adomo a meminda edi yanimu ya ana ye bie ekuo no ano tinye befa ekwa we sei so e de aka kire ewura na yasa de adesrede atu nanim ese so far no ye mpanyufo a omodam ye interim executives e de ebeda omadi nanso ye life patron de yenya enyi bi ni nyina ne se yewura wo hono mu a yentimi mfiri nachi emfa nkonkoma obi biara na ye de adesrede atato ese yewura onye yadom na ne nananom omobu ye chidom na omeye life patron na onfo ne tunsumpa no enkata yeso na yedwuma ye die bia no enye nkoso enhya santiman munyam eno enti na ye baaye yedom ase bamcho mesre na meyi mpanyufo a omda yanimu no pato ye chairman I so far ye yinu no Mr. J Kofo bato na bedi akire opanyi Safo ye secretary Emmanuel Esuakon bato ana ye founder onu na ekuo ne sini na so ona TV bia yewura wono ane na Kwame Amanfo na Atasumanso Odaroma onwa ene ko ni sini na so na ye founder ana ye mpanyufo so ye from patrons no ye yi wo so far omutu ye fo no onwa ne na JK Ajiman ene da omano na Mr. Edubofo ana opanyi apia mpanyufo imiensa ene ye patrons nisine kan no Odaroma ohene ye baaya na ye nantese no na de etwato okra na ye kura ye nsem snap adaka whiskey adaka odwanpa otuadua ena madaroma ohene ebuamu ade achiame otufo ebuamu ade achiame ebuamu ade otufo akrachefo ebuamu ade ana otufo ahenkwafo enso ebuamu ade na yebaya ye nantese no no Besobru said the Onanum Adama SN, so Adama Bru Nananum Bakamwa Bomusa de Bacon. Anana Kofa Farbai Adama Bru at Asmansa this year Bacono. Adama, these are winning a couple of Musamobaye, Sebe, Ubudin Sebeya, then they know Adama Bru Onanamu Obuna Abu Bobra. Obia could tell you, come. Also, there be Santamai said, I come on a boy, I'm a tell you, Richard. Then, when I come upon Saturday Bacon, now someone puts him promo. You'll be touching on my piano. Sebaya, I don't move my Baba Bono, a best Sebe, Santamai Munyam. And not to Mundia Cabo Mamade. I remember that you can be a no Sebe. I hate up on more. I was at Sia. Sebe do much by his always small. I don't brew. And I honor Mutia. Finding Nancy so much, come. So I don't brew or more they couldn't be soon also. So we couldn't jack. Now I don't brew down no more, and then you know, who also will be more. Since I from my mother tower to my baby, every pay you. I don't mind, and then none of me can't say about. Now but dead couldn't get you, no, you couldn't jack. Now I don't brew out stints in warm. And when she come almost one, what you may do now, so it may repay you. Maybe we be so at my. Tin na mo ba ye se wa do me bru on ba ya jampa o twadua snap pantu nsia whiskey brandy pantu yenu wa do ma obo mo ade wa cha me bo mo ade ohin ko bo mo ade ana ka bo mo ade wa do me bru pen fa da no nyina so no yimu nya di da chiro no ani nyina no wa do me bru una nanom se be wa do me bru se be ya be bia o se do mo ye bia no wo do be ye mana yi wa do ma o da tu fo do ma si so papa Nanano, Momian keep fit for Yampre Wanuma, Yampre keep fit for Jom.
Jom, so the river said no. Also, life for no was so what you better to be there. Was in there with the about Sumino. It's so that Mamuna. That you only do Kumo, no one with the most of the Tamachina. And you cover by none of Fratas Maso. Everybody for down one better you. I remember that when Baba Tamach will be away, be a repair. akufo ne nua kuma no ono so na achia ene mpanifo ekeka aka ho nyina no omo na achia no nti otumfo omo de adesede to santehene anim se omo pese yewura be live patron ama yewura ji atum sampa sebe ono so ebe live patron ama omo nti mpanifo edaku na no na achia yewura kotokohene maako no fe papa enimonyam hye se bibru na ya Awukudae di kan yi na santahene na naano mo abechia yura santahene na omasre yura se onye kuo no agya asantama yura so agya atum se ono nso ebe yekuo no agya fe papa yenua Maxi the car dealer Maxi enso company fo a omo wo ekuo no mu eho asantama yura nkwaso opimiso TV nkwaso nananom nyina enkwaso santehina nananom nyina enkwaso ye manananom ade tochen ade ntoyi emfama yura kotokohene ade ntoyi ma santeman na ade ntoyi nso ema otumfo nananom nyina omodoso papa emrante ne mabawa abobra ebra esi wonye wo hilltop ena aka wo ho abomu a wo mo atikuo no se de yenuanom bi wo East Legon na wo nso East Legon Fitness Club no saa na Kumasi anso ye hilltop Fitness Club omachi awie fefe omunyina ni ma ye sere obi mu goso omubo mu asechi ayura emu ma ne mema ne nipa eba ha no etwamu be ye oha omunyina wo saa ekuo yi mu se wo hwe ye krata no so a dia aka ekire no so enche yura otumfo achia me be frɛ GCB ama omonso aba Stanbic Bank GCB Stanbic Bank Sika krabia no so mpanimfo wo ha ombema yura kotokohene ade toche Stanbic Bank GCB omo so mpanimfo nti omo ne yabo omudin a enche ombeba begina yura anim na omo do omo ne ato santehene achia me anim na omo so de ato yura anim me a me di dwumadi ho chia me a mekasa da se me di de kwa me ewu animfo kokodrofo enche Stanbic Bank for so Stanbic Bank penny Abdul Hanti Obekasa. Yabaha and Awukudae di Kaya. Stanbic for Yababedas. Yababedas. Your friend Mauko Afajino me free Stanbic Bank, me jam penny pulling him a bed double for us. Now, quite share any of you. And I made you manage Jones, a sea of Fagane be a bank as so pie, Becas Stanbic. And your tune for and can't mean to be a year to know. Now, as the lady kind, the twice on a say, you begin share a sambe some year because your shade you mana, your papa, na no tune for, or no crying, intending and a baha. Stanbic Bank so yenim say your bank is here and so your banks are castle collaborate into your high with GC before omone a year together after a year no on the casa to for chairman mpacho your buy so yenyanke be bank ni nyina dia ba ye the bar and so as a day was a dema na no tune for the why am I inti yabaye yekura adaka mienu ena yekura
na no tumfo ko amwade ekura na no tumfo chamye ko amwade ne ekura na no tumfo ahenkwa ko amwade ye de ne nya by say de ba beda ase eni ntine wa haye ye da mo ase GCB for no yo tumfo chairman yes free GCB Tetene yes free Ghana Commercial Bank but after some time na yabe GCB Bank yes we buy ya yebe man na fishiapa ebe chia no na anka no sanka yabadada but time the ntimi ama and then they take advantage of Awukudae abe chia na de to aso nso ne say me introduce ama otumfo ne nana Margaret Obimpe emso nim ne dada say ono no ye sisi ono ye GCB ye general manager personal banking and you know me introduce no so ama otumfo na fe de twa to okra ene ye ba ye so kra ye hampa kakra a ye be ba otumfo afishiapa nti ye ba ya ya mane no wa misu ebru adawo ma onana no bank adwumayefo bank mienu dikan Stanbic Bank and GCB Bank na said Stanbic for kasa no obiso adawo ma bank yi ebe bank nyina ni na ne wa futuo wa kwankyere unhira ode ma wo mu ama enne bank no aye kakraka na ho asida de omu ntimi so omu ka so mbeda wase a adawo ma se pagya sabe bank ni nyina bakura enso asida nyamepa eno musre ma wase tena wasa ada ma wo mu ne koso kurekura wo mu no omu ntimi mfo asida ni omu se asida bank for penny for kan ho atachi nyina so adawo ma asida ena onfa emrewo na wadam mo se bangi se egbu nkonta pa Ghana ha wo pe bangi kese pe so che bangi bia Stanbic Bank a obetimi de nse ne buaka na ebe sa nyina so adarma wa kwankyere eni sebe wona okurokura mu a atimi amana basa nti asida kese pa omo ba ne sa Awukudae di afikan omo no obedi a omo so mu krom nsam adaka yi mienu adarma obo mu ade wachame bo mu ade wohin kwa nso ebo mu ade saa na GCB fo nso kasa ampa omo bank no sanya wa nka bank bi kura nke gu ya che wona akura omo mu a ne bank yi wadarma edaso ejira ne na aso omo apɛ kwan se omo beba se nko ba dada nanso ya ne kwan mamu omo se da bi ene Awukudae edi afi kan de ye dwabom kura beja ne akɔ na ye de ye ho akɔkyere yura na wonana yin so wadarma ma fa kwanya yin so adanadi ede na kyerɛ osron kokora wadarma mo so se no no bedi Awukudae omo krom nsam hampa ya ekuri hu yi wadarma no so de omo no de bedi ade ene na buru afie so mo afishiapa na tena hoda ma omu ne kurukura mu saa otumfo odemase papa nanano pay bank for Yampre wanuma Yampre banks ye monko na ire shramu openipa wada Stanbic adwuma na no Ghana ha nyina na echia yura no owura mauku na echia santema ewura ose ode aseda na ebre yura kotoko hene bank ne bitum pon a na asantema nyina yura otumfo se tu ne modern bona futu na kwankyere na ma Stanbic sikakrabia na duru ba bia aduru no ti oda yura se de boamu ade ene sebe de keka ho nyina so aka ho a oba enye omo nko a omo no nuanom Ghana Commercial Bank a na yefro mo GCB Ghana enso ene ka ho a sebe bru omo baaye na omo so pani ba ko a bank Ghana Commercial Bank for you know ye maami ya okoto santehene ne mu yi omo da na di kire yura achiame ma sebe maami bimpe mu ono so sebe ode no kire santehene nti bank ne mu penifo nkaye no na egusu a omo chia yura otumfo chiame bunsu abodin se guba omo nso mra emema yura ade toche ti yehu se guba mpenifo no so edi so a omo ba
abijina yewura ni no modo mo nantese ato asante Anambekaya na say Otumfo to quite Barbados. Otumfo protocol officer na nasa hene eso eda wo mo ti se mu ho mo ha na de ntia o maba no ka ko be se ajiri konfo num Otumfo achame ene ye baya enye bone na emise November ye twemu last year ye rade eko Barbados na ye ba say bedana se because the sea wo Barbados no in sea da last year MRK 400 years since the British captured Barbados. And 400 years later, the Ashanti king came to Barbados. Na mebaya, I didn't come alone. Meba say yebeda Otumfo ase. Na minkwa mintimimba embeda na se. Mede mebo chair ye friend Yvonne Abapoku. Osanso ne King Charles ene ye adwuma ewo UK. Mesanso de the CEO of the Ghana Chamber, the president of the Ghana Chamber of Commerce, and Mr. Abbas, Stefan. And then Yaya accountant, Dennis Teria, our free Kumaseha, on also any nearby. Enti yakakra ne se nana yedawase nyamin shrao. The impact that you have made in Barbados is so huge. Yenya phone calls are a month for esu. So really, the Ashanti king came to Barbados. People are now looking at their roots, how they can come back. Into the impact, no, it's more than anybody can think of. Into no, yebaya yedase. Eme se meno, yankopon ayadom, metimine Otumfo ako Memphis da. Yasanswa ye Awukudae ewo UK. Ena yasanswa ko Barbados. Ye Caribbean for na omo hono. Se say obia pese oba back. Ye first time in history, a flight, a free Ghana ako Barbados. Ye ne ye. This year, some pese yesra Otumfo say. This year no, ye pese ye invited the prime ministers of the Caribbean, no more ba asante maimon. No more betie the history that we have here, because it's been so incredible. And so we just wanted to say thank you. I'll give it to my board chair to say a few words. That's it. Nana Chiame, Medamunase, Nana Medamase. Yebaya and Dinaboni, Senior Guba founder, Akusia Danteka, and one no. Namisi Omayem Pemre, Namembrantimia last week, Nami free London, a buy, Sem Babichia, na Mabedana Nasenso. Na de Ananama and dear, I am my dear. Chese, yen to me and Nanasi with your presence in Kwa. Dear impact of coming to Barbados, I had done an abidru Barbados, Namin so me wo the other airport, a Mishia chartered flight. No, Nanada Roma, Omunkai, Omunimo Mwichi, cry and Elmo Frefrain say, Omu Pesomu home which a bed and another in South for Musu ish Rome. Intino, the impact of this trip to the Caribbean is significant beyond what we can even imagine. Senya dentaka no mini King Charles the year juma ewo UK. Mini ahimfo ye juma nanso ye hene nana dia nana ye no mi hu bi da. Enti asida kese ne ye ba nana nyame nhira o ma nkwantenten na koso aboan. Me de be ma Abbas no nso akasa. Otumfo na ayemfo. Ye pese ye da na nasa. The Nanaye Soyeni. Na made a mama report kakra
and I'm saying me president of the Ghana National Chamber of Commerce. We call it a signing agreement between the chamber. We call it a signing agreement between the Chamber of Ghana and the Chamber of Barbados. Senebeya Ghana and Barbados ebedi edra. The free Barbados by the Mayan say Makwaku who the CEO of GIPA, Ghana Export Promotion Council. Senebeya ebit me establish Ghana House our Barbados. The attention say Sene ebit me Ghana produce near the Aqua Barbados. Now yet me I started trading with them. The tosso so say my in Kitawa, the Bishop Foreign Minister, and I face so some of the airlines. Sena Yebeya ebit me one flight to Barbados. Nini ane say na men tiasie say some person me ko bi man so na say me ko bi man so ansam akọ ne man so na entren mame nti nini aye nhihye a ya ye na ejidi se nana enam wo influence wo Ghana man ene amanso ni aso wo do sunsun ene wo asam etaichi a de yetu ya nan mo say ye no e ya ebeye nana na mi show normal content na mi show. Nti yebaya yede box of schnapp ebaye ena abuomu ade enso baye ena yesanso epese ye newspapers a yebemu a nana wom ewo Barbados. Every single day nana wo hono he was in the newspapers. Intino, this is glory to not just Asante Mai but to the whole of Africa and the world. Thank you so much. We are Mr. Obarama said, wow, Nana, Denta, Onina, Uniano Momusini. Said, Dick, I asked the case here, Pa no Mujina Hanoma, Omode Bro. I feel trail me, Wadaroma, wish a woman when I'm Cassia, or Brer Bass, Wadarma, be due monim, Aqua Barbados. So Wadaroma, and when I'm Cassia, a beansy da, Wadaroma, are you mufe a broso? And then no Mabaso Mumba. Abedawase, no one said the Oyamo are so many papa. No Mr. Barbados, our coino, in Susan so the Abano, Adaroma, a duchem, Adaroma, a swabapa, a massa bini petun for the Tiabefo Mufri Han Mokoyeno, a fe woman who munchi, Omugu so fresh and a bed and cranny and Yakwai Akofie. Na Fenia who says Sampa, your hene, Eofie. Adaroma, now don't start to almost a moment so Sabi Umura, and no any aba aso na said your can was best in fear a hanani ena British sabi omudo munsa to Barbados so efa omu enomu no na sam fear na nmu na won sabi eso ya na won sabi we dey call Barbados na just akoya ade esron kokra na akoya nka dum sronko a nam so a sese onananum nyina esu epe kwan se omu beba fie wadarma onana aba Ononso Oniwa Sabi, Wadi in our Prince Charles and a Juma or UK. Ononso was one in another my Juma, I money for your Juma, Nemo, a brow ben one near Coba Bedo Sudie, or so the any Duchamua, a big NC Dakra. Nina wants that, and Wabasa Sabi, Omode bro say, and Munyama Washe Womono, a broso. No more science rese or Daroma, I fear yesim with ye, Umber na Caribbean. Nkura asabe nipa tuntum dɔɔso ewu mu no omu aman mpanimfoɔ no omu afro ma mo mabaha sabe waba abɛkyia wo no ma behunu sɛdeɛ fie amammerɛ ne amaneɛ ɛteɛ sɛdeɛ ahenni esiteɛ no ma ba betie abakɔsɛm nso afiri fie ɛno ne adeɛ a wɔn de esi wɔn ani so afi so mbɛyɛ ɔnanan nso a wɔwɔ Chamber of Commerce ɔso adaroma ɔno nso adeɛ a wɔkɔsuaeɛ ɔbaayɛ watu ho anamɔn sɛ kwan bɛɛ ne bɛfa so de mfasoɔ bɛba ebi ne edwadie to ogu so ɛyɛ ho esensan ho nkrata se kwan ben ye befa so a sebe ye betimi adi dwa de ne ma bi afiri ade akọ no so de bi befiri ho e de aba na afe nso ewiemu hyen kra nso no de enti na ofiri asa wo kọ Barbados so a se ukosi ba bi ansa na wakọ kwan obefa so a obeboa na obetimi atu afiri a tin na ode kọ Barbados no ono nso opese odi sa adwuma no no mo se nya wo die ya na nka bi nsi da so obi mpo betu afiri Ghana ha
na ɔkɔtee de akɔ Barbados wodie ne de di kan ɛde nhyira ne nneɛma pii aba a ɔmo srɛ sɛ wada ɔma kurokuro mu saa ne nkɔ so ɛmmɔ asante ɛho dawuro ɛma ɛntrɛ ɛwɔ wiase nyinaa sɛdeɛ woyɛ no aseda na nananom sɛ ɔmo de ma wo ɔmo de wase papaapa ɔmo baeɛ a ɔmo nso ɔmo kurom nsɛm ɛnɛ Awukudae yi a ɛdi kan afiri mu buroni nsa pantu nsia wada ɔma ɔbɔ ɔmo adeɛ ɛna krataa yi nso ɛne wɔde sɛ yi mfonini ɛberɛ a mokɔɔ hɔ no mfonini a motwa yɛ baa sɛbe newspapers mu ɛno nso nyina wɔn de bi ɛba abɛdi adanseɛ ɛde akyerɛ wo wɔn baa deɛ wɔn de bɛkyia wo no na ebu otumfoɔ ɔdom ase ɔkɔkyia yewura da bɔ krataa ahorow a ɛka yewura ho asɛm abrɛ ɔkɔ Barbados no ɛno na wayɛ de ato mfonyini nso fɛfɛɛfɛ ahwehwɛ mu a ɔde bɛkyerɛ yewura kɔtɔkɔhene yɛnnua ba nso ɔne kɛnkyɛase adwuma ɛwɔ Ingresi aburokyie no ɔno nso ka ho bi a sɛbe ɔkyea yewura kɔtɔkɔhene na ɔmo nyinaa ma asantehene ada ɛtɔkye ɔmo nkasaeɛ no atɔ akyeamea so paa firi sɛ yewura kɔɔ hɔ no kyɛ sɛ aboa afei ɔpanin a ofiri Ghana Chamber of Commerce nso baayɛ president hwɛ adwadie soɔ no ɔno nso accountant a ɔno nso ka wɔn ho na ɔno kɔkyea yewura kɔtɔkɔhene no otumfoɔ protocol officer Nana Sahene saa budin foforɔ a wɔn bɛkɔ yewura hɔ akɔma yewura ada ɛtɔkye yɛho asɔfoɔ mpanimfoɔ bi a asɔfoɔ pɔn bi a wɔn nso ɛka ho wɔn kɔma yewura ada ɛtɔkye ɛnɛ ade yi no nananom yɛwɔ ha dɔɔso asɔfoɔ dɔɔso papaapa Global Christ like Alumni Association ɔmo na awia yi di gyina ha ɛnyɛ bɔne ɛyɛ Global Christ like Leadership Bible College yɛwɔ yɛ nana asase so bɛyɛ sɛ mfie 9 ni yɛfa Africa ha bɛyɛ sɛ nkuro bɛyɛ 9 so ana yɛwurawura mu na yɛdwumadie yɛ asɔfo nteteyɛ yɛatete asɔfo bebree na yɛgu so nso so na ɛnɛ ayɛ Awukudae di kan ɛwɔ afi mu na yɛbɔ pono mu sɛ yɛbɛba na yɛde yɛn ho akyerɛ nana ahyira yɛ ama nyame nkurɔfoɔ nso so yɛtumi akɔ so na ɛyɛ yɛ nana ɛyɛ Apostle Yosin ɔno na ɔyɛ otitinani a yɛ alumni no titinani ɔkyerɛ nana ɔkyerɛ kwakukyerɛ ɔno ana ɛyɛ board chairman bɛmfie 9 ni wadi school no akyia aboa school no abɛsi sabre ɛne asɔfoɔ mpanimfoɔ ɛwɔ ha mama efe nso so ɛka yɛ ho ɛwɔ ha ɔno nso so ɛwɔ akyire hɔ nti nanakyia me wada Roma yɛbaeɛ a na yɛnante seɛ no na deɛ ɛtɔ so no yɛde nsuo yɛ box no aduonum 50 ana kosua nso so crate 30 na yɛayɛ customized Bible nyame asɛm paa nti yɛayɛ customized Bible kama yɛde brɛ nana na ne kura no bua mu adeɛ yi ɛyɛ otumfoɔ ahenkwafoɔ bua mu adeɛ ana ɔhema nso so nana santehema nso so mmɔdwoafoɔ nso so bua mu adeɛ nso so ɛwɔ ha nti na yɛbaeɛ a yɛnante seɛ no Ura Mr. Ogru Adama onana no mai global foi o mo se best mfie na ni no mo firi o mo dwumadi ase
ɛwɔ ɔman yi mu na wadaroma dwuma a wɔn die paa ne sɛ wɔn tete sɛbi asɔfoɔ ɛno ne dwuma a wɔn di na abibire mu ha nso nkuro aman bɛyɛ sɛ 9 wɔn abiebie sɛbi wɔn adwumadie bi ɛwɔ so a wɔn gu so a wɔn di wɔn dwuma na wɔn apɛ kwan ara so wɔn bɛba abɛkyerɛ abɛde ɛho adi akyerɛ wɔn na sɛbi abɛgye wɔn nkyɛn nhyira sɛbi wɔde afuo nyame ehunu mu a ɛnyɛ yie ne sɛ nnɛ Awukudae di afi kan yi mpanimfoɔ ɛda ano nyinaa wɔn nyinaa ka wɔn ho abom sɛ yɛnkɔ na wɔde afuo na nyame ehunu mu a ɛnyɛ yie na yɛnkɔ de ɛho adi nkyerɛ ewura na yɛnkɔgye ne nkyɛn nhyira ne n'afutuo sɛdeɛ ɛbɛyɛ adeɛ yi biara nso ayɛ nkɔsoɔ nti na deɛ wɔn baayɛ a wadaroma wɔn nam anya akɔnya yi so ɛba abɛda wɔn ho adi de kyerɛ wɔn na wɔn ne wɔn ba bɛdi adeɛ wɔn so wɔn baayɛ a wɔn kuro wɔn nsam nsuo nnaka 50 kosua crate 30 wadaroma ɛna wɔn ayɛ bible a wɔn nim so wɔn ani gye nyame asɛm ho wɔn de sɛbi wɔn mfonini ato sɛbi bible no bi a ubie page di kan na wɔn de wɔn mfonini ato hɔ sɛbi yà wɔde abɔ mpaeɛ afei wɔn baayɛ wɔn kuro wɔn nsam ɛhenkwa ɛbɔ wɔn adeɛ ɛna n'ahema mɔdwafoɔ nso ɛbɔ wɔn adeɛ global afo yi wɔn baayɛ adeɛ wɔn na wɔde bɛdi Awukudae no n'eburo. Ama efi wɔ ha yɛbɛma no aka biribi kakra. Nana Chiame. Nana, what is she making? What's in for Chiame? You near Chi, say, Afia Shesse, Yanemo and a Shassie. Near Yebekane say, Chokon Paul can send your steady to show yourself approved. As I say, 2 Timothy 2:15. As I say, you soon a radiasum na yadi juma. And it is Sania Minianoma Sophie Akano. Ye per se, Obi Biara or ye radiumano, Usia Samno, and it's near better ye hoity. Ye giddy ye say, share won't be a ye betty a free ha, and sana yakotua a jumanaso. Nana Manois. Dama kakra nana nso ɔde asɔso no n'eburo ɔdaroma mama efe ɔyɛ adwuma radio so a wagye ne din paa mama efe no akɔ retirement kɔkɔɔ brɔkyi kurom asɔfo nso so ɛka yɛn ho ɛwɔ ha adaroma mpɛtɔ school ne wɔ kɛntinkorɔ no bus stop wa Berima service opposite wa we na ɛyɛ chancellor wa ha ɛwɔ KNUST de na kyerɛ sɛ yɛhyɛ n'ase ya no no acho payi oda no fa bible no kuma yura wai
global mpanimfoɔ ne gu so a wɔkyea yɛwura kɔtɔkɔhene no ɔmo nante sie nyinaa ne sɛ ekuo ne baayɛ Center for National mfie nan nie ɔmo dɔm ho bɛkyerɛ santahene na ɔmo agye yɛwura nsɛm nhyira na ɔmo adɔm ho adi akyerɛ yɛwura ɛna ɔmo ayɛ twerɛ kronkron a santahene mfonyini da mu ɛde abrɛ yɛwura kɔtɔkɔhene kyerɛ sɛ yɛwura ɔpɛ nyame asɛm paa nti na yɛwura akenkan nti sɛ deɛ yɛnya bible a otumfoɔ mfonyini ɛda mu a yɛnnuanom globalfoɔ yi ɛde abrɛ asantemawura sɛsei santene ɛba no ɛyɛ national culture for ɛna aduru ha yi yɛnnuanom mpanimfoɔ na aduru ha yi Center for National Culture Center yɛwɔ ha na yɛn mpani a ɔmampani ɛyi ne sɛ ɔnda amammerɛ ne amanneɛ ɔno ndi yɛnim no ɛwɔ Ghana ha nyinaa no waba sɛ ɔne yɛwura ɛbɛdi adae na wada ne ho ɛde akyerɛ yɛwura na wasrɛ yɛwura ne nsɛm otumfoɔ nsɛm nhyira na ɔde ayɛ n'adwuma deɛ yɛwura kyerɛ me deɛ ɛsan atɔ so biem no ɛyɛ Kumasi Culture Center afi mu no Culture Center ɛnya 75 years na Culture Center ɛyɛ yɛwura ankasa ɛyɛ yɛnana otumfoɔ ne dea nti no ɛnya 75 years na ɛsɛ yɛba na yɛbɛse otumfoɔ na yɛbaeɛ nso a na yɛde kɔtɔkɔ hene kuduo a yɛayɛ na yɛmpɛ sɛ yɛwura ne ho ansa na yɛbie nti no na yɛsrɛ otumfoɔ kyiame sɛ ɛnka yɛbɛsrɛ yɛwura na yɛtumi abie na yɛde akyerɛ no na ɔpanin nso a ɔda yɛnim no a yɛyi no no ɛyɛ Mr. Wickfred Wisdom Akuoko ɔno na ɔmampani ayi no sɛ under National Commission on Culture as the Executive Director na ɔba no nso no ɔne lawyer Naomi Alabi ɔno nso ne Deputy CEO ɛde Ghana Tourism Development Company ɛna ɔne ne baayɛ yɛn a yɛka ho no nyinaa ɛyɛ Culture Center amammerɛ fie staff a yɛwɔ adwumayɛfoɔ a yɛka ho a yɛaba na yɛreba nso no yɛkura yɛn nsɛm obroni nsa adaka baako ɛna whisky nso pɛntu ɛna yɛkura envelope nso otumfoɔ boɛ mu adeɛ otumfoɔ akyiame akrakyefoɔ otumfoɔ media team otumfoɔ security otumfoɔ ahenkwa Panimpa a wɔde ne baeɛ no so biribi kakra ɔbɛka Nana Chiame Medasi, Nana Medasi, Nana Chiame, me wish Otum for Chiame. I'm here to wish Otum for a happy new year. Me man afishiapa. And I made Danasi say, Esan say, me abofrana me no. You can't gana mamrea, Nanka amamre fee. Ye fin crying, ebaha, ebeshe. Na ene yenya yesha mamre fia na emfatayen enti mabai e besre se anka nana onhra me na mentimi mpeja amamre fie enko du pempenso bi a yenya yesha e be hu say yes efatayen etoso mienu afi ye benya 75 years na edom beba na edom ba amamre fie na won beba na amamre fie no na etisen enti ye be ni ye ansa na edom naba na dia etwa to okra ni say ya ye won cry no emprepi na ye yen say Ghana nwan ni cry enti edu December
see ye December ewo Ghana na ye nkran me say there be ya buy there afi yes ye be December to remember in Ashanti from 23rd December echo 2nd January ye beye amana beye krabehwe enti wo amanone kra na kire say weninya ewo Asante mem we na me dey buy afi nkran na dia misu me dey beka on say me minister Honorable Ablanjifa Gomashi, any na bede chie, Honorable Yusuf Jaja, one the enchia Kessie, and Eddie Asmami, Semifama Nana, Medas. Otumfo yes, I did be on sa near da Otumfo Ase, say, Ebra, or Shefa Kessia, a GD or Riasia Fanenano, or my culture center, Aquenia. MAA Sagranti War Drama and I prepared the first narrated from Seychelles Nonsono or my Aquenia MAA and now 75th anniversary so no programs we bring na Yashisha say yebeye na Nempompon Suning no yede October na ya Boja Kessie na yebesre yura na ordene sunsum any insurance so atai yechi na abremu no yasrane se obetwa nani na ode ahwe culture center ede amaye anachi ame ne kura no me misre nanka ye bie kotoko hine kodu no eso di achire yira Yonti yehwe ho a yewura ne den chepche eda eho we are the four Krawaya or the Bere Eura and they are the Center for National Culture and Penny4 and a Gusua Santa Hene and Wintin Penny4 DH by Ebino and Omochia Eura Kotoko Hene. Utumfo and Quaso, a Santa Mai Quaso, Nana Nomina and Quaso. We are Awukudae Edikan Ewafe Impimianu and Yadunu Sia Imo Santamania said the Oyane Dano Awukudae Bia Watanase Eman Nanum Bechiano, Nanum Bechiano, Emani Trinqua, Emana de Touching Na Omagin in Semushira, Aquantre, a futu, and Yamena I Penny4 can hold by Ebina. Echia Asante Menene Rano Ira Utumfo City to Abebio. Omonante see any business cultural center eba yen fee ediosun num Nana say Bema say Otofo Jane Bema say Oto Ananta na ye bise bisano Orinti prekwoti ebnuti akono no Watu tia confine. Watu fodania watu pia wonkodo muna me freno. Sie du echi ni msembe kuya wasayani esrono.
Well, what dear Kuno Preco, or Queria, me freno, Nasa Pem, Niwa was no. Why I can see and quanky, who quite break was in grow. No, upon so say to him, Nana de him, Yamuman, Yamunuguamono, Nana de Chedasia, no, Nana say, well, but boon and consumer more bass as the other boom. Yes, if my friend, I got talk on him. Yes, if my friend, oh, boy, I'm yes in India. Yes, if my friend, oh, boy, I'm yes, yes, if my friend, oh, Brian, no, yes, if my friend, oh, Brian, say, yes, if my friend, yes, I'm Pembayo, yes, if my friend, oh, Nana say, yes, if my friend, oh, Nana, what a say, yes, if my friend, oh, yes, Bonam, in the Hinio. Yes, if my friend, Bonam, yes, in the Hene. Yes, if my friend, Cotoquani say, yes, if my friend, now say to you, yes, if my friend, Iradamasi. Na penyo ba mo se mo hwe ma ho chese say ye dia esremo yebra obotaya odi ade ne si ho no anu ofa penso eno ne sebe sachemante mo di ade ne si ho no ena sa na be national ya sebe be she monsa ensa se wo ho no mo tonton mo hwe ne enye body mango for ye restaurant no nyesa abotaya na yebra de maaye odi ma se sebe yemfa nyi bibi na enye sebe nkai dum na obi obi on sam pa ba no fie ni enye bia ne die ho no se de maaye ti se de amade amon hwe se sam nya meji twa sam ne nyina mu na mo de aye sam no fie na bibia ye kama de se mo ba de se no nso na mo hwe sam no bibia enye peyo e we da se wa do me bru na se ka e wa pa na nka sebe ne mpanyimfo bi da board na no so mo mfre mo fa makwa na mpebia ba da board na no se ne mpanyimfo ka se pa na da won mo a mo no mo dwene bibia ba bia no mo timi a bo roma na roma sebe ye da be ye mo je ni nyina ilo adoma e so bru adoma to mo se no nso na mo na mo ne ka fo ma dwene ho na e roma ana bi wuram na mo timi se ma ni ye na mo fa na se mo japade ni mo japade e ba na de ma mo se no nso Professor Sewafre, Otumfo Nana, or Professor of KNUSC. Culture for a Otumfo Chairman, Bafo Say Kwame Kantankranchi, and Okasa, you know. Otumfo Chairman, Bafo Say Kwame Kantankranchi, na Okasa, we say Otumfo Nana Bako, Kwame Commercial Ponkasimu, or your Brimfumu or Kunini, or no sooner Otumfo Chairman, friend one. Ono so betcha Iran. Otumfo Chiame Mipamocho Otumfo Nana Abna Sewa me lecturer will take Afia no Shia. Me say, me be chianana, na me ne di. Na kwesi Awukudae edi kan yi. Na de ka ho ne se. University ahyeme animonyam. Na me senior lecturer enne ne na awotwe pepepepe. And a university publishes say, ya promote me a professor of English. Means in fact, sa positioning and na wa. Ne mobo Otumfo amane. Wabuami bebre me conferences are of Hoka, Japan, a hen in our one tria, Bibia. It's an intimate fantasy than me. Me baya. Bronya chems in chem, me bronya dear. Otumfo, snap, pentu, yensa, brandy, whiskey, wine, white wine, red wine, and a champagne. Otumfo Achiame Buomade Kakra and Suni.
Medamos. Miss Obru, Adarma, Onana, or say a friend of Bransewa, or Chadi, or Kwame Kumesu upon. Adarma was soon to know to baby, one work crukra, no Adarma was said that day, won't mean Fenny. Sabi, according to a whole duo, Ko Japan or Seneha or for her, a whole canina, one, Sabi, Ukrana, Snawaya Mano, Nina, one Asada, and what they bro. Now, Gusu didn't Jumano, Adarma, and then in our pepe, one pabo panu in Srenti. Ya pejano aye no professor prekope wasi menana ni isra na mamadru de madru na me betena a me mfa nko kire menana enne Awukudae di afikan wasi obeba na wadaro mo abeda wase ama sabe wadaro mo hu se de oyema no no aso abapa enne waye professor ti honi munyam wo eno ode brew ti ne wonu bidi ade no mo hu se wadaro mo mpa bo penti de enne wadru ni Obaya also crying in some bruninsa, pentumiensa, wine, whiskey, brandy, red wine, white wine, Odarma and Saudi, and Wachame Boma dear, Onana Brasewa, Odarma, the Onudi at the end of the group. Otum for was Papa. Board of Governors and Management of Amelian Posinia High School. Say, wow, you're lecturer. I Kwame Nkrumah upon Kesimu. I was out to say, the Israel no, but what them on the opposite could do in to Koso, the one who was Sabeka, so to work on. Yeah. I'm a near Senior High School. A mumpany for an addition for a neighbor uranium. Nana Chiame. Actually, a friend me, Ora Oseusu, headmistress, Ameniampon Senior High. Nana, Ameniampon Senior High, a category C school. I fear a chair mono. You call a can see a bebre. You call National Science and Maths quiz. Na, I need just somewhere woman say. Ameniampon Senior High School, a category C. I was Santimaimo. Any less endowed school, a dikanya, it to me a do semi-finals. Safi Krona Mono. Education more, yeah, was STEM schools. Schools are aquadary, was science more. Nanso, Ameniampon Senior High School. Esinkiti say ye nu amobekwa akosi akanya ye friend say robotics competition. Na ye call ye no eno ne ya kanya edikanya yakobi. Sa kan sie ye nemu ne say category A school so nko ene ko. Nana ene je sam ne say ye call legon ekosi akanya. Ye wie ye no Ameniampon Senior High ana ye crowning ye champions over the whole Ghana. So Ameniampon etimi akwa champions over the whole Ghana. And ye nyonyam shakese e ma santeman. Yentimi enfant na mampon. Kontonchi nkwa. Enne aye Awukudae a edikan e wa afemu. Mene me management. Ene ne nananom ewa ha se ne edikan ye bema no afihia pa ne tosu mienu ye disani jesem ene ne onyam sha yakwaji abre asanteman ebebo no na fe ya bona mane se ya to nsa frɛ yen se ye mesi Ghana nyina na mu ewa America nti awie ye wo ha ye beji ne nsɛm nhyira na ene na futuo na fe ye de abeto na nim se esese ye kɔ na ye kosi Ghana anam pacho me pacho ne krakra ene se ye ba no ye kra ye nsɛm snap
Adaka, Black Label, Penton, Nana Bua Moade, Achiami Abua Moade, and Ne Ahinkwanso Abua Moade. That's it. Penifua, the no, any woman could see a kind of for much ray. And I'm a patcho. Papa, original Minister Ben Kumusui, I am an assistant headmaster administration. Your friend Orua William Oseprempe. Papa, my senior housemaster, Mr. Mustafa Asante. My senior house mistress, Madame Equia Otreda Kon. My accountant, Mr. Michael Esiedu. My patrol, National Science and Maths team, Mumbra. Mr. Isaac Banyala, coordinator. Mr. Michael Sapon, trainer. Mr. Richard, trainer. Wisdom, trainer. Robotics team. Mr. Bedu, Onona Oyeomo, trainer. And I said, senior coach. Now, I need just to say, we are so. Onono, the best coach, the whole Ghana. Mr. Isaac Eshen, also a coach. And I'm a part of your contestants, the Kosima robotics team, Omokwaji for the whole nation, no, money. Asanteman in Coventry, UK. Asanteman in UK. Era Chame.
Madaruma ceremony diem. Na akasa kakra na akoto kotoko hene. Ewura chiame wadaruma. Yewura ne nana ojina me nsa nifa yi so. Ɔte Maryland UK. Na watikuo kɛseɛ ɛwɔ hɔ. Wɔhyɛ aseɛ no edin na ɛda so ne nti ama ekuo no abɛyɛ krabɛhwɛ. Na afi ɔbaae sɛ ɔba bɛdi bronya wɔ ha. Ɔbaae no na ɛnɛ Awukudae edi kae wɔ afi no mu. Ɔbɛtu yewura na ɔne na di. Yɛbaa yɛ a otumfoɔ fansan brands ɔdarma ɛyɛ snap adaka baako na afei broni nsan so ahodoɔ no emu bi pentu baako ɛne fa yɛka etu otumfoɔ buamu adeɛ atiame abuamu adeɛ otumfoɔ atiame buamu adeɛ yɛwura ahenkwa ɔmo abuamu adeɛ ne kratfoɔ ɔmo buamu adeɛ afei wɔn a yɛtwa video ɛbɛsɛ kasa cameraman ɔmo nso abuamu adeɛ na sɛdeɛ ɔno ankasa ne nana ɔsade adesrɛdeɛ ɛɛto yɛwura anim sɛ afi a yɛsi mu yi ekuo no nka bosome da ɛtɔ so enum ɔsɛ yɛwura na ɔmo bosome num ɔmo apa ekuo no ho ntoma na ɔntumi nsa yɛwura ho na ɔmo nkɔnkɔpa ekuo no ho ntoma yi sɛ yɛde si yɛwura so na nadaroma ɔma no kwan a ɛkyɛ sɛ esie na yɛwura akyeame nadaroma. Edi kan ma yɛn ho ne din na ekuo no yɛfrɛ ne sɛ dwuma bɛn ne ekuo no di. Nana mo mesere mo anim ne die kasa kakra. Ekuo no yɛfrɛ yɛ Asanteman Midlands. Wɔn yɛfrɛ sɛ Asanteman Coventry Midlands. Ɛna me nso me din yɛfrɛ me nana yɛnya akɔ. Dwuma bɛn na mo di. Me yɛ the founder of ekuo no. Pacho ekuo no ɔteɛ no amammerɛ ne amanneɛ ɛna ɔkyerɛkyerɛ ɛmabunu a ɔmo ba ɛwɔ hɔ sɛdeɛ yɛwura nananom a ɔmo wɔ hɔ no ɔmo bɛhunu asante amammerɛ na ɔmo wura mfi ɔmo akyi na ɔmo ba ha a ɔmo ahunu amanneɛ ne amammerɛ ɛkwan so ɛno ne adeɛ a waka abom a ɔyɛ. Mira me so bro onana yi adaroma yɛfrɛ ne nyaako UK ɛna ɔte a ɔbɔ ne bra adaroma sɛdeɛ wafutuo no akwankyerɛ tie no wafa bi sɛ ɔwɔ hɔ koraa ɔma n'amammerɛ ne n'amanneɛ ɛnyera to atiku a wato din sɛ Asanteman Coventry ne botaeɛ ne sɛ ɔde tete sɛbe nkɔla a yɛawo wɔ mu hɔ ɛne wɔn a anyini fie na wɔn ewura fie wɔn amammerɛ asante amammerɛ ne amanneɛ yɛasa yɛkasa ɛne sɛdeɛ ntoma fira ɛno na wafa ato ne ho so a ɔde tete nkɔla ɛwɔ sɛbe Coventry na ɛno ɛna ɔsɛ amammerɛ ne amanneɛ ne nyinaa ne ti ɛne ha nti sɛ wabɛduru fie na sɛ nɛ Awukudae di afie anim kan wadaroma wamɛkyɛ ɔno ana ne ho adi ankyerɛw a na ɛnyɛ wɔnom akwanya yi so sɛ wadaroma ɔmo afinhyia pa na ɔsan no abɛdi adɛ na ɔda ne ho adi akyerɛw sɛ ɔnana adwumadi a ɔde ato ne ho so a ɔredi no wɔ UK abɔnten ɛno no nyame adom a afi bosumi a ɛtɔ so num no ɛna ɔpɛ sɛ ɔpa ho ntoma ne nyinaa ɔsrɛ ho akwansrɛ sɛ wohyira no a watumi akɔpa ho ntoma na wayɛ ama biribiara ayɛ kama onim sɛ wohyira no a ne botae a ɔde asi n'ani so ɛbɛyɛ kama ama sɛ watumi de atete mmɔfra no ama ɔmo daakye ɔmo awura mfi ɔmo amammerɛ ɛna ɔmo amanneɛ ɛno ɛna ɔde baa sɛ ɔne ɔde bɛdi adɛ okura ne nsɛm broni nsa pantu nsia whisky ne nsa ahodoɔ a akyekyere ho nyinaa ka ho ɔdaroma ɔbɔ ɔmo adeɛ wakyeame bɔ ɔmo adeɛ ɛna wakrakyefoɔ bɔ ɔmo adeɛ ɛna ɔhenkwa bɔ ɔmo adeɛ ɔdaroma ɛna cameraman nso bɔ ɔmo adeɛ ɔnana nyaako ɛbaeɛ a na deɛ ɔɔseɛ no buru otumfoɔ de mase ɔde wase papaapa. Nananom, momiɛmpere ɔhen nana nyaako
Yam pray no. Pray want to come much na mongo why. Nana proposition on the Mr. Mensa. I'm so watch it be or the picture. Two for chairman. Two for chairman. You run an area with Janhay. Sabe, a co school. No, Ukosia said you see a junior. Na, oh yeah, no. Untimi, and ye won't be beyond pound to ma. Na, ne, what the abba, so the bache ura. Say, o manoquia, or the infonia why about a channel, not the wire sword, they may ura so, and only no by no the other channel. No by money. On pound to man. Your friend is a refugee. Actually, a friend, Kofi Mensa Abraham Pami Free, Manson Dominus. Manson Dominus. A Jayike Bannon. Why? A Jayike Mensa. A Jayike Mensa Bannon. Actually, Madame Blue. Do I ask a bit? And I said, can I spell? No, I don't mind. You two for na so idea dig the agra your friend is spa e bi na waya Ira Kotoko Hine, Infuni Daso, Nasante Hima, the Daso, our day Abetre Ura Kotoko Hine, T. Ebi, and a share Ura and Semua, or no so air sheno. The Ura Nane was so cool school. Sebu, Adia Waya no Yampa Hontoma, till the Betre Ura, say Ura Manoquia, now no swap a Hontoma. Na we are singing Penesia Sat, our baby, you free now. Ira, Inti Abranti at the Fefa Waye and wow, or they betray Ura F papa Inti Funino and Muhun open so TV so no Kotoko Hini Funini and Nanefia could be say one pim. Na Santa Hine Mame and so Infunini and that's one. Confanochi, we confanachi come from Pong, Santa Hina Yonkwa. Chakrano, Mubu open so TV so, or they ebeto animu. Santa Hina Yamana Efe, Nanamuna Jibia, Sebi Brew, Womo She, na almost Eddie Hon Adansi. Awukudae di kan ewa film pimienu ne aduonunsia opem so TV so na ogusu awo hwe medi de kwame ewu ana no ade na oye no sebe ehu mfonini ade a sebe ahomka yi papa se otuspa na sebe yewura na sante hima ene sasante ahye so de ni nyina wo so ni nyina na wa yi asebe se wo fie na sebe be se otuspa wutimi to bi na wo de aye na aye kama wow. You were sorry. You were forgetting me.
so TV ahwefo Awukudae edi kan wa afi mu no ye de nyina abawie ye asantemawura sorry nti ye de Awukudae no enyina abawie ye yedam ase ema mu nyina de tochen medin de kwam ye wani mfokukudrofo opim so TV opim so radio me ena motem nkan yedam nyina ase ema mo ade tochen asantemawura asori